Amen. Semetia si menyankona mametibia mene apemna adishimotabi asabenso odimiesi na itabia oye nyami bambofo anopawa nyami kwantafwe yasumaradia awaya ubayo Semechewa na metrobota kasibio mekwaneyina mesumirani abijokui okuno media bichama wo Robota, Cassidy,
What can you
no cancer no say I'm a saying Dina be ya be kutu o owura woni be de woni me adi uye me ne babusia I'm a saying asinati be wo yetsi woni me Masanya gopo ototo masanya mi awo bosro ni adase eya parasa unini anope amasadi baby amabeduri eya wato ani wo huma bulo elwade mi amesana mi fata eni se unini ade da fishani be tisani amasadi Oula, Beku tu, ya power say, I'm not paying what therefore, Yamie, yeah, you know, oh, sit down, come on, what therefore, Yamie, what therefore, Yamie, what therefore, Yamie, what therefore, Yamie, yeah, you know, why to each other. Oh, what if I'm betting? I'm a son. Yeah, two at the coming one. I'm a son. What therefore, Yamia? What therefore, Yamia? Yeah, in the war will be put down in seconds. Why to each other? I'm a open the side. One man
Every January, a basic tune. Be prenesi e wa man no wiase. E bi nya kan kwanhia, e bi nya moto akwanhia, pragia kwanhia, abobo ya kwanhia, e bi nya plane crash, train e kum nipa, yade e kum nipa, isu ya eto isu yiri kum nipa. Aso ni nyina mu Awurade nsa no da so kuta wo mu. Enie mo emimfo mojapfo wono yesumade ekunkum nipa twitwa nipa pass ediye won sumade nanso ni nyina mu no Awurade abo ho ban wabo wo ma ho ban wabo wo kru ho ban wabo wo yire ho ban die na o ka kire Awurade e wo nyonto okwan so nyame tumfo woni me adi no ye radio ni nyina mo na Awurade asema mo kra wo Facebook YouTube TikTok Awurade asema wo kra let God hear your voice ayanda da makori andere kada Awurade no what ni ye and now your 14th June
I didn't know.
Numbers chapter 13, verse 1 and 2. We continue from verse 25 to 33. Let's hear the word of God. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, fa mmarima ɛsoma wɔn na wɔnkɔsla Kanaan asase a mede ma Israelfoɔ no so. Monsoma ɔbarima baako mfiri wɔn nananom abusuakuo biara mu, na wɔn mu biara ɛnyɛ wɔn mu mmapɔmma no ebi. Verse 25 ekosi 33. Na adeduanan duruye no ɔsan firi asase no so enslabai. Na ɔba Mose ne Aaron ne Israel fo asafo no nyinaa nkyɛn Paran sele so ɛwɔ Kades. Na ɔbɔ wɔn kaseɛ kyerɛ wɔn ɛne asafo no nyinaa. Na ɔde asase no so aba no ɛkyerɛ wɔn. Na ɔbɔ wɔn amanneɛ kyerɛ no sɛ yakɔ asase a wɔsomae no so. Na ɛsene no fusuo ɛne ɛwoɔ ampa. Na ɛso abanie. Na enso aman a ɔtete asase ne so no ɛyɛ den. Na enkuro no wabɔ ho ban. Ɛsonso sɛ
na yehuhunu Anak Emma enso ewo ho Amalek te Negeb asase so na Hitifoɔ ne Yebusifoɔ Amolifoɔ tete bepɔ so na Canaanfoɔ etete empoano ene Jordan ɛho na Caleb edwojo ɔman no ɛma Mose na ɔka sɛ moma yɛnkɔ enkɔforo na yɛnkɔfa asase no na tumi de yebetumi wɔn na mmarima wɔne no kɔɛ no ka sɛ yɛntumi nkɔforo entia ɔman no firi sɛ ɔyɛ den ɛsene yɛn na ɔma asase ɔkɔsran no ho atenka bɔne ɛtrɛ Israelfoɔ no mu sɛ asase a yɛfa mu kɔsran no so ɛyɛ asase a edi ɛsotefoɔ na nkurɔfoɔ a yɛhunu wɔn wɔ so no nyinaa yɛ abranane aranko na ɛhɔ ɛna yɛhunu abanane akɛseɛ no Anakma a wofura abanane akɛseɛ mu na yɛyɛ yɛn yɛn so sɛ ɛmɛbɛ na sanso ɛna yɛyɛ wɔ wɔn ani so. Amen. Chapter 14, Numbers chapter 14, verse 1 to 4. Then we read verse 28. Ɛna asafo no nyinaa mema wɔn ne so ɛsoɔ na ɔman no su anadwo no na Israelfoɔ no nyinaa nwinwin tia Mose ne Aaron na asafo no nyinaa ka kyerɛ wɔn sɛ ka yɛnko a anka yɛwu wɔ Misraim asase so ana ɛslɛ so hampo ɛka yɛnko a anka yɛwu na adenti na Awurade de yɛn ɛba asase so sɛ yɛmɛtotɔ nkranta no na wɔmfa yɛyele nom ɛne yɛma nomum ɛnyɛ yɛ na yɛma yɛn sɛ yɛbɛsan akɔ Misraim ebio na ɔsese wɔn ho sɛ moma yɛnsi otitire na yɛnsan kɔ Misraim. Verse 28 ka kyerɛ wɔn sɛ mea sɛ mete asie yi Awurade na ɔseɛ sɛdeɛ mo akasa gu masum no saa pɛpɛɛpɛ na mɛyɛ mo. Amen. Ene anopai awie bibia o hwɛ yɛn na bibia o tie yɛn yɛma wakɔ ababa kwasɛ da asɔre sabre ɛyɛ bra yɛbɛtie Onyankopɔn asɛm a ɔde bɔ ne wiase ɔse n'asɛ no mu na nipa yɛn kwan no ɛwɔ obibia pɛ kwantenten obibia pɛ nyini kyɛ wo a wopɛ nyini kyɛ na wopɛ sɛ nyame bɔ wo ho ban no ene asɛm a ɛba yi ɛyɛ wo na ɛba ma wo sabre wobɛfa wo phone no na wa like page no bɛka Facebook page no na wa share link no ama afoforo nso so ayɛ den atie ene sɛmo no ɛyɛ amfa o comment so bra na intime moa ahwɛfo ni etiefo bosome nyina no amena okasa afa asama mato den sɛ destiny journey ɛyɛ hyɛbere mu akwantuo na ahwerɛhɔ sɛm a ɛwɔ mu nyina ne sɛ hyɛbere mu akwantuo no ɛmo ɔhaw ne amanneɛ no sɛ yɛ pɛn so ɛdɔɔso dodo hyɛbere mu akwantuo a yɛtui ɔhaw ne amanneɛ ne abenedie ne esu ne kwadanna yadeɛ fomtuwuo no ɛdɔɔso dodo esikafo ewu ehiamfo ewu mpanyufo ewu nkora nketewa ewu mpanyufo yadeɛ ɛbɔ wɔn nkora nketewa yadeɛ ɛbɔ wɔn asɔfo ewu nsorema ewu nyame a wahyɛ yɛn bɔ sɛ ɔrempaw yɛn na ɔrenyaw yɛn no Nyankopɔn no wafa hefa ɛnna mɛbɔ mmɔden sɛ me ne wo mɛka nyame adwene akyerɛ wo na woahu deɛ wɔwɔ w'anim nti fa wo twerɛdua no na fa wo nwoma na quotations a yɛbɛbobɔ so bi abɔ mmɔden a sɛ wobɛgye ɔto no down na wokɔ fie so a wo so woatumi afa mu bi ma wo remfi sɛ mede wo hyɛ destiny journey na se from level 1 and then mede wo kɔ level 5 mmerɛ bia menya akwanya ɛbɛgyina wo anim ha wo a wohwɛ me na wotie me obi man so obi kuru so ɛtɔ da nyame asɛm na ɛbɛ nyinaa hyɛ wo nkoran sɛ ɛnedasoɔ ɛwɔ hɔ ma onipa bia na nipa a wawuo ɛna wasɛyɛ firi sɛ Job ka sɛ dua mpo a ɔntimi nkasa ɛwɔ nedasoɔ sɛ yɛtwa so a ɛbɛsɛ yɛn afɛfɛ ɛtɔ da so a ɛnya kwanya bɛgyina wɔ anim a mɛka kyerɛ wo sɛ Onyankopɔn a yɛsom no ne hu
Ya pobia oyeti mo bropa oyo do oyo Nyankopon. Ya say pobia ni timu oden. Ni timu oden so a oyo Nyankopon. Enti Onyankopon nankasa se ni munu ene hwehwena. Ene ye hospitals ahodo nyina ye ma oxygen sisi biso. Ebi so bobna, ebi tiamu payaresa. Aso nyame se memfie mu. Metima samo yade. Me na yaresa wo me anso me mfie mu ebi wu ebi gya wo manketoa ebi gya wo na japade wa bre enya ogya no ho ama ni paponefo bi tremodinfo bi a wo na busuam a ompe na sempe ne yie ebe sori ote ase no onene nkasa anso owu a obetutu ntoma aguso so no no ye odehye ono ye busuani kan. And a dear netu ni pay. Dear never ni passway. And I may no cassa say, oh, your ho, no, or my friendly, I was so. Ni password may ditch a big. And so, how no, a yard does. A thought that's what. Minya Quenya, no, me be drowned with him. The catcher will say, oh, Yanko yen sin out to you. Now, the nipper will go be, I will be tried. The Oyano sumo. The other wa brabo bobi anyame ohu until God is watching. In koma udi no phone so nipa oni omudi esumu dwa ade a wuye bia o say ni nyina da nanim edeja. Me no kasa say shebre mu akwantu na nye nipa nyina na etimi koturu na shebre mu akwantu no gu ahodo 2026 eye shebre mu akwantu. Yeah, the nipa bi na asha say what January 1st January and so you do June and then 14th and then you should pay ye won e bi ewu ama yesie won ya deposit people they were mortuary e bi so adana yarefo egudam e bi so afi wo anya abanya mane a ogina dakam na boso mi aka wo enim so no himfo so na omoye on the next on the line himfo na yesi adru won so ebi nyare o ade beche ese ontime nkasa ontime nante ebi nyare o ade beche ese ontime ansori wawu obi krasa mekwa abasese a obati ese akohia ankwanhia June to December ebewie o sen enone asem seba mebisa wo pointer me no waduru so na emu ohun papa na ekoma nipa bia so you sofo uyo difo uyo bishop uyo sikani uyo hiani uyo manyoni ekoma nipa bia amepese enne onya botre na otie me yie you wadru fi nipa mu mo soso aya nyame asem oba na mo fa mo phone na mo space no so no say na obeko space no so a ba modern say bible e na obekan wo so na ti asem na eba ne yie na beboa wo yes level 4 no me no kasa say sin lead to destruction and death in our destiny journey. Level 4 no yedru ye no me no kasa say boni anipa eye no e de oseye ni owuo e na ebre nipa dodo no a wo hyebre akwantuo no hyebre akwantuo no bi ya ware e bi ya akwantuo hyebre akwantuo bi ya school e bi ya adwumasua Kristo somo so ya hyebre mu akwantuo e bi ya hyase fe e bi wie ya ye basa enti ene obesi otiase ba bi owu bia na me no abompa yetiowa Erade wasem oba obi bia o hwe otie ye say ye TV say ye radio Facebook YouTube TikTok obi a otinyame asore dan obi bia o hwe ye na otie ye ni e de akra bia ba wanim Erade fa akoma nyina no mum na kasa kire wo ma na o ma ye ason eretio Erade obonefo ne hwehwe ye de Erade pegu se na maye Erade pegya udin se hwe udin no nyam e wa wasama ebayimo agidifo nyina anka amen kase pa amen and I may not call level 5
And level 5, me no suffer unbelief and mammon in our destiny journey. Me no suffer anyi honhom ni anwi aye nwi ewo yehye bremu akwantu no. Ye mo bebre ye nwi ye mo bebre ye gidie nyina sai. They say ye gidie ye wo ma awurade mu nyina ba fam. Say nyame a o hira no asa wontimi nhira wo. Nyame a obɔ kwantu ba bi akwan nie no. Say nyankopɔn no wontimi mo kwantu ba bi akwan nie. Nyame a osa yade no. Nyame a ɔma oni bi aduane ɛma odi ɛma ɛboroso ɛma ɔtubi guo no. Say nyame no wontimi nhwɛ ye bio. Edodo no so etua rebellion. Tuatua wo nyame fie nyame asafo mu etia nyankopɔn. Ebi asofo, ebi asore mpanyimfo, ebi asore ma. Meko de youth no ene de na ekoso. Ena meka sachire obi a wode ho ato asafo awurade so. Wona me no kasai. Yete se onyankopa one man na onyame man no kopia Misrim. Na onyame de basa den ekoyi ne man for every Misrim. Na ode ahonyade ni ajapade bi na free eye Misrim eka Egypt. Na da onyankopon yi Israel for no anatwo no onyankopon akoa Mose ne osofo Eliezer omo kenkan Israel for no ma omo no ma one by one. Na omo kan mema sa omo nya mema mako mema wanyini no omo nya mema mako 600,000 footmen. Ema enka ho enkora enka ho. Enti Israel for no omo free Misrim a onyankopon de omo twa apokoko no. Ye bu omo anu a ye de ema ne nkora ka ho a na Israel for no mu free ho so mo kopo asase so no mo ye 2 to 3 million people. Aso awira ho sem ne say nipa 3 million no emu mienu pa ena timi duru posha asase no omu nyina enya sa oyare no wuye enya sa abo bi ne car no enya sa onya accident nyame na nkasa ne kum omu nyina to twene ye. Me kumkum omu nyina se me kum na mo ye aso odema ti omu timi wura bosha asase no kena asase no so no na ye wona ye wo kwan no so no mo wura mfi se journey no take 140 years eno mo nsam ena me no ka ene anopa awiei anadwoi anwumre enti ene dai mensa wo mere no ye bot culture system no mo na ye kind. Aya Numbers chapter 13 and Numbers chapter 14. Na onyankopon kasa kire Moses na okasa kire Aaron say asase na me na mo koso no me pesa mo kohwe asase ne se ne esete na mo doso abusuanko no ye maako dumienu na abusuan bi anyi mu nipa baako na nya nipa kekew munyi wurula enti no over 30,000 people 27,000 people and Moshe mu eyi mapoma baako obi oye wurula obi odimu se side nyina asafo ye branches ni nyina ye yi nipa baako Church of Pentecost asafo wo wiase nyina eyi mu baako the Church of Ensoliaka Methodist nyina eyi mu baako na asafo no mo kohwe asase no na abusua no obi ayi ni de ebai Ruben abusuaku yi baako Simeon abusuaku yi baako Juda abusuaku yi baako Isaac abusuaku yi baako Zebulon abusua yi baako Joseph abusua ye Manasseh abusua so eyi baako Dan abusua yi baako Asa abusua yi baako Naphtali abusua yi baako Gad abusua yi baako the part 12 omokohwe asase ne baaye no abusua mienu pa netimedi kasiye papa bai Juda abusua Caleb
Ephraim abusia numba omonkwa na omode akase papa bae ni pata ni nyina de asase no so etinka bone e de bre nipa no me no kasafa nipa over 2 to 3 million people na nipa mako ma 10 pe words are powerful nipa mako 10 etimi akasa akira won se de nyame ka no nyame boa na yakwa asase no so ewom sa asase no se de nyame hyebo se nufusuo ni ewo wo so no eye no kure asase no so tere na so na eso aba ena de ba ba ye de akire mo no anso nipa oteso kro ni nyina so ye kura so so no mo amoteso mo ya banane ye ko duru kro no so no ya nipa ye koye no ye dane se ememe oh so sa na yete na chapter 14 say anajo no Israel for no su sa na ajo ni nyina ma de kye na o sakira wona adwene se o mo besan yakọ wonchi die na ma se onyame so ma ye bisi basa die na ma ene o ba sori kra o ye later en how anso wadwuma ni de o sori ahomache o kwa anajo na o ba die na ma Christopher bebre na o te fie edru kwese da o kwa asori en ha no memene da kwa hwani o anko memene da se okoye den okodi homeda en ha no ena kwese da ya market wa Ghana nyina ena ya power to ka ko eni nyina ya ma ankane no o pe bibi atokwese da o be kodwa na ya tum die na ya pan so se yentimi nsum nyame bi se onyankopon timi kum nipa 2 to 3 million kum omo nyina to twere safo ni nyina na oni omo san wo poshe o hye won pose me nyame mete soro according to Exodus chapter 3 o se matimu ma wure ho na masane efre soro se makaya pama mene moja Abraham wo Isaac ni Jacob wo na mabasa me babe yimo na be de mako posha asase so die ne manyame a o se o kan ntam a won to o ye kan tam to nyame die ne manyame ne ntam no wato eno no ye asabisa se odwene kwa wani ma otimo se wiase ye nyine yie o man Ghana so ye nyine yie sene ya bia ni owuo no se doso no ebebeti ma to elchena ebebeti ma to me adekye na Ghana nyina ka me ayese uyi ni patents gira ho ba akokedi na say enkran banyumfo ne ho den ebedu anwumre no yare abọ no yare nso bọ na yare wuo nyame o say ne man tampam according to Isaiah chapter 53 o say me man tampam na me de samu yarewa ene ayarasa no f5 ena mamenka nipa omo free Misrim pie nipa omo kan won Moses ni eyi kan won bia wo twere sem no ema yenko Exodus na yenhwe nipa ye kan won no senya wankasa obete footmen no nipa omo sisu won so omo ye mema enkora anya dan enka won a ye kan won no me pese uma ye dan ye kan won no wankasa uti Exodus chapter 12 verse 37 to 38 na Israel for no siemu free Ramses eko Sukot obeye merima onam anamon mu empem ahensia empem say ahensia 600,000 men wankan ema ene mofra anka wankan ema ene mofra na aflafrafo pie nso ene won koy ana afrafrafo wona onye jufuo wona amanfrafo bebre susu Johnny won jeni no ene nwan ni anantwie emo pii pa na ode more a ode mpachwasi enti hwe nipa omo move ye na sa nipa nyina nyame ehu omo mobo na nyame timi kum omo nyina kosi tre including their leader Moses and Aaron onyame kum omo to twere tena yare na aba bebre na amode ni nyina hye aduane a yedie ni nsu a ye nom no the answer is no
nyame kum ni ma nyame toya de ma enne nyame asem no be mo hu se de me kan ye nokre enne nyame suro efiri asase so nyame suro efiri wiase last time nya akwanya na okasa ye no wokọ room bebe bia nyame asafo siye mama wura mfese Africa abrofo no e no bode nyamsem breye abrofo na de Bible breye abrofo no ba de Bible breye ni no mo de ntade ene nuane ka ho se ne be ya ye beti omo ase missionary bebre ne bae omo no mo asisi nsori dan no ene mo omo wa buruchira mo hwa mi amutie me nsori dan bebre ya omo aton de aye disco di omo nana no mo asi nsori dan ya tese sida ha de chonse sida ha no nyina omo atonton e de aye cinema atonton ama aye companies omo de nuane na brofo no omo de nyameso bre nyina ene omo asesa sese bibifo ena yenso ye de nyamesem komo omo so omo nsa kire. Praise him the Lord. Hallelujah. Enti nyankopon na o se ontimi nkwati na asem anye bibibi oyo ye no se nyankopon no o wo hifa Numbers 14:29 to 30, Numbers 26:63 to 65. And no be kan bebre nti ya no amana kontema mame. Numbers chapter 14 verse 29 to 30. Esrei so ana moafunu bededa. Esrei so na moafunu ebededa. Momu nipa a wakan won sede mo nyina no sie efiri won a wadi mfe adue no ekọ. Enti nyame kan nipa no from day 1 say ya wo nge ekosi 19 years ya kan bi. Ye kan nipa from 20 years ekọ. Oso obibi o kan mo nyina. Say no mo. Mo amunwinwi ti ame no mo nuru asase ame ma me nsa so me kire se me de me betena so no eje yefu ne ba Caleb ene number Joshua enti nipa ya kan mo nyina nipa se na nyankopon kan so mungu nipa tu pe they say that asafo betima basa ya ye wo nyina nyame be kunya nya to atwene ema ya de bone abobo yen o ma ye ni ye bre so aba Ashanti region obeyi ne honhom ne njira free so Greater Accra Western region ne bambo no we ye free so yare basa na eboboyen obeyi adwuma nsuo to gira so okoba sa na yare bia botim obewo ma obehwo mo onbedru so ombehwo no na yare abo dietitians akan trust eni nchini eni meko enwenam. And I'm a bass. Or so many I or ye kind of munina from the age of 20 years. You know, Yamu so Bukumina. Ain't you ever saying Yamukumana as a one kumo? Yes, I had numbers on Numbers 26, verse 63. Echo. Ye no one a Moses or software Elias a kind one. When I kind of Moses, ni or software Elias and a kind of Kanya or kan Israel for Moab papres or Jordan 5 ben yellow comuno. And so no Belma Biara and Fry no more of free nipa Moses no so for Elon a can one blah or kan Israel for sinners there so no. If we say a radia catcher and say woo and obey who's there so now Mubiara anka a jesse ye funi ba Caleb and then non ba Joshua. And you have no Yamaka such as Wakumunina. Send no kind or Kumunina. Tinyamibikum. The best be for you, maybe my yard bonny abo. Ya kwanya nyame fa won so ekumbo time ni ntino ye me sha sevo nyame di kan kum ni pa 3000 ebomu empemiensa ekumo mu bomu se kirdam emra ni pa ye friend se Mose nua panyi Aaron ko ekofa ye friend se na ntwe ba no se omo nsom no okumomo. Exodus chapter 32 verse 28 and 35. Exodus chapter 32 verse 28 to 35. Nyame kum ha no nyame kum nipa 3000 bomu. Enti nipa 2 to 3 billion ye hwe kwa nyame fa so kum omo. Na Lewifo no eye said ye Mose ka kire won no na da no oman no mu nipa be ye empem ensa etotoye. Na Mose ka se mo aye mo ho konkron ma Awurade ene se obiara be soletia ne ba ene ne nuampo a na mo de enhira aba mo so ene
na de kyen ye no Mose no ka kire oman no se mo de mo ye bone kese na afi mefro makwa Awurade nkyɛn ebia metumi mapata ama mo bone no me say kan to 35 no kwan 28 no wa jump ya mra ni tenyansa entimi mwa na se waye nantwie ba Elon ye ni nti Awurade ha oman no Awurade ye den ha oman no ene nipa tie nipa ene nipa tie social media ena nipa de som Nyankopɔn ene asofo pi nka nokore anyontofo bebre nka nokore na Friday na me ka kira anyontofo ene twenebofo oye tweneboni oye anyontuni oye osofo correction na ye di tu oka bosome no de ye de to aduane ma wudie no eye Nyankopɔn sika enti nyame di sika na ma wo se di na fa ye na hinie no ho adwuma eye the kingdom business the kingdom business enti odi nyame collection odi nyame sika na wo ya ho se ode wo ho a nyame be dan wo ka enti yɛnhwɛ asɔfo bebre wieye yɛnhwɛ anyuntofo bebre ne twenebɔfo amanfo na abɛtotɔ ɔma abɛtotɔ correction ɛna asɔde mpanyimfo ninam market ahodoɔ ɛna ɔmo kɔ free mfidie organ kɔ free jotai drums na ɔmo free power amp nneɛma na amanfo ebi yɛ adwuma ebi nam nsuo so ebi nam awia so tɔn nneɛma na o ye difidie na ba ma wo de asua de ben twene bɔ wo de asua nyomoto o to nyoma ma Awurade na o bɔ twene ama Awurade a na wo nyuntoni twene boni na ye wo ya the one na wato wo fidie go dem e na wo de asua wo nyomoto o twene bɔ de anyame no ni asem na se nyame sika na ye de atoto nneɛma na wo de asua na wo hu de a wo de nyame ka ente ya yɛnhwɛ nyuntufo bebre wieye na twenebɔfo bebre wieye sɛ na meka asɔfo no wobɛtimi afa bronsam bi kwa bronsam de a yɛsuro no nyame de a yɛnsuro no na de ne nsɛm hwia ya de no ɛyɛ Nyankopɔn ɔyɛ wa ɔma wuhu akyiri saa na nyame teɛ nyame kunkum nipa to twene kwa me no to aso nyame say kum 14,700 eguya Numbers chapter 16 verse 31 to 35 Korea am na almost nyimi na hono bone be no almost omonti ase say Nyankopon ni Moses mo nkwa na kasa mo bebre say ya na motie obi ye bibi wo nyame fia na oti fie say adwuma na ho ye no kura na a house say esimasi na e di adoma chede no ma no esimasi na elidie we no to nwom no dodo we no oprichi dodo we no de ono na safo no ye ne de Kristo asafo ye ho ade a nyame de nyame yi just one leader Moses son for man nko theologians wom and so say that one person abusio ko ni nyina ni pa ba ko pa ne se onyi hema oni hene wom bebre wo mo ofe omo wonim die aso abusua ne se mo nyina mo betimi adi ade aso we na yi ne se enne nipa pese obebedi ne so enti akuakuo aye wo nyame asafo mo ye de ye bible adesua ebeduru anopa no obeba mu no na obi eni ho leader no nko na obi ka se na leader amfrɛ me ukɔ wadwuma so no ho na frɛ wo se sɔre ahomache kɔtɔn ade Oko school no one frɛ wa ahomache se ko school na eduru Kristo sum se e ba be sum nyame unim nyame na wo sum no no leaders mon chama ho den mo ba na nipa ba ko wo ho a mon ka nyame asɛm no kyerɛ no nipa tu a mon ka nyame asɛm no kyerɛ no 1000 a mon ka nyame asɛm no kyerɛ 2000 a mon ka nyame asɛm no kyerɛ no na obi abebu na akonta sɛnea ne nyoma setie enkwa nyame de ama wo na enso bo Bomu bebe na ya ante akwada na mekira wase ante akwada yes say eye eja akwada na wosom hohoro ka hohoro nkukuom suansu adwuma na nyame bobruhu na so so wanya yire pa ne kunu pa ene de wetimi asifie ene de won so nyame hu mmɔbɔ a ene obo nyame so dwe
Yako unchi anti akwara na wote ho no. Mafo nyina da na wo sinuama na wo huru kukum. Ena nyame mobruhuni na doye. Hwe abusuan bi anaka wo firi mo maame na konka ho. Abusuan hia na yemfra wo maame na yemfra wo papa. Nyame adoye ena bi aso so. Enne o som nyame o ba sori abesom nyame a o se yem power job. Nyame be ko ato atwene. Nyame de yade boni be bow o de be hye nipa. O nwinwiti ahwan. O nwinwiti ahwan. Nyame som so ye nwinwi. Ena ya mesra me. Ena obi amfa phone amfre me. O ko tertiary, ko university, o ko ye u degree, o ko ye o masters. Wo na wo fa phone na wa frɛ. Na wa sere kwan our lecturer ho said, BBC intimi ma lecture. Na lecturer kan tro say, o to ne lecture mu miensa obe refer. O passion. I said nyame de on refer. Nyame o de yare be refer. Or the owo be refer. Or the oseye be refer. Or be ma wa bre and so ma wonu bre so abada. Oh. Na me kan kira o say nyame opo bia ne tim odin a na me kan nyame su nyame yo na me no kan ho asem. Number 1631. Na owie nsem nyina aka no. Won ase asase pae na asase bie na no emene won ene won afie ene nipa a waka kora ho no nyina ene won ade nyina na one de owo nyina nam anikan esan kwa asamado na asase islam omoso na oyela wo oman no asafo mu no enyina oyeden oyelai asase mene wo mu nyina nyame kuma mu nyina to twere mo a mo twere no Numbers chapter 16 verse 49 Numbers chapter 21 verse 6 okofia nya abotre na hwem mo a nyankopon se ye nya kobere owo no wo ma wani so hwe owo na owo nkaw okaw kro be nyankwa wo ma wani so a owo no obeye dai obekaw wo sum nyame yie wo disuro sum nyame wo se ne wo se ye ma wadwuma so wonim se wadwuma de unye late enti nyame na ahwe me so wo se memfa na nsia enya dan ensom ono nyankop memfa nya madwuma na memfa mu baako pe ensom no enti nsia ni nyina mafa nyame de baako no pe so no me se memfa ma nyame a nyame otesoro ho. God is watching. Nyame wa o sika se dey obekọ yade akọ yade be kawo so yade na aba so aka so ebe obi so nyame asane yade nyame a me se yade na eba wo so no e na be kawo so no obi a yade chen wo de na wanya ne ho ato no obi dwuma se ye dwuma na san aheye adenti na wo de se ye enti be nye ye bi o de she nipa ena nipa na enkai wo ena nipa mpa wasem usu ena oban no esun from abebo every June yi ekosi December nipa besen ye wu asofo be wu sorry ma be wu esikafo be wu yade na monko accident ward or konfa noche na no see you no de na kan bed ni ho no cry ba ko pe amafo de da fom wo yade ho nyina wo da fom na oxygen si wo so wo fom o tie konwam na me ne yarefo bi kasa awira ho sem na phone no da speaker out me ne kasa bo mpa ma no okọ hospital oxygen si ni so osikonwam se ya na de ache bed wa hifa bed wa otie konwam ukuta sika kuta bibi onya bed ne bi na so onua na ato no no onso so ebebeti ma ato ochina nyame se kum nipa 24,000 ebo mu dakro ku amu nyina ato twene ye 24,000 nyame kum won yensa hwe Numbers chapter 25 verse 9 na hwe Psalm 106 verse 29 nchena me de nyame asem no bawe ye hwe Numbers chapter 25 verse 9 achira onu asa hwe ohu yi o na nyame untimi nsum na jai na nyame mfo so se be som no ka chira onu otu nchen wo ho oba sore ye priki ana woda na nipa owu ohaw no mu no ano si empem aduenu enan o se nipa omu wu ye ne yesai empem aduenu nan empem sen
aduonu nine. 24,000. And the time will not permit me to talk about the individual death. Said the Yamesan Kunkuma Ankurankure, Ewakwan Sono, Emreno, Emma Men Soho, Emma Men Koho. Yamikum nipa over 2 to 3 million. Ukumunina to Chune. Yamia Samoba, Amako Tanatra Bonting. A bonting. Matanatra Bonting. O crasa me ba sorry abesum Yame. Yamia Samoba, Otia Bonting. There's a training over boy. Any pay so no. Yamema bibi tuna. Monsa for me. Mo and a mobile sign. I just say any paninche. Obo ase oba ha. And yes, obesuma rado beton ade. Any panomo and a mobile camano. Yamete surwa no who say wo ye busuye ni. Pen asafu see no coso. And Yame better tell. I also me the whole quotation remember. Maybe I Yame saw 10 nipa panishing pano. But the home bread, let me go. Psalm 106, verse 29. Now, what the one near ye, Ehuruno. Oh, the one near ye, Ehuruno, no book. Now, oh, we are the bow. Now, oh, we are the ones and American Yardiano. Yes, some and a Bronsam, Nedi, Kidin Abba, Bronsan, Nedi Casa, why not Bronsam Bay? One quite sorry, question there and how. One quite a sorry and how. One bunko to do any yamia do ma home ma adia chin and last year and last 2 years na oxygen 1 hour no 100 cedi minim baby as say ye duru na ya calculate am so oxygen this so say to yaka and so share home ya wa home every day ya wo besin ne ho nyame age o kapre ene sempoa ni nyina mu so nyame nya hwe ma am nanti africana and Abba Mizrimu dia, come who say Yame, and the Muna Edini ye, and no the Mbo who say, Baby, I con, ye call woman, ye call Sayamo, ye see Mizrim Hine, ye see Nitimo Deo, Baby, I con, move the most some diaboni and a mosom Yame, most some diaboni and a mobon pie, and Yame bomb home by the some more del radias crown and ham. A man, or Yaman or Baba was to say ya, or Mame Esre. On one casasre, Nukunosre, or young says you who say Yame, I be Biama. Nun to me, Oba Drana, I worship, praises in every overhead. I sorry. A sign Namoha Yamia Safu. Yamunim num to. I should say more bank tem near who say women a beto or sorry yum, women a beto, I ye yumuno. They are my one now. Or to a ye no ni kind. No more beto or sorry no and catchy. Not Dianon Shanyam Yenumunyam or bitty fiumpo nana coma and then the nipper dear ne baby or dun and it as was sa. Yamen Namonyo to us so. I can't home. I was saying sorry what camera then was a woman them. Bema crying. Now I'm a bema bomophobia be waddle or bab bomophobia be waddle. Now we do a meme our warrior control. So for when you be mama crying, I mean if I want to for be good and ask you, maybe channel bonnet. I'll bet it you. I mean, I charm my for sorry, or my software to talk car, be so many as any can order the home good and ask no complaining. I don't know I'm a piano and no cracker canoe by a bonnet. Yame, the Juman no bu. And the men in Timmy no Cassa said, Nipa your friend said, Timmy, you pow, Nipa your friend said, Elimelech, Neiri Naomi, Nema Malo, Nekilon. Almost any pana men no can was some Ninano, almost so Yamil, almost to a level ready. I will better him. Almost so move too kind. Acquaint you on Mancofona Hogro. Omoko yeno. Elemele kukuye. Neba Malon wuye. Kilon wuye. Abeka Naomi unkwa. No moko mwabono. Omoko ware mami no opera. Ene root. Also suno owone si ye nyina no Naomi ampaw ni Nyankopon da. Ya hwe nsema ya okeka. How bad?
and some the okan nyamiti God is and nyamia mom ye me de me so nim faso me basase we so be ye den de nyamia yamon nyina so weni hwe o se nyame bo na ade nyina o se hwe eye na eye papa ba bibi a wo dure mu bebre wo maame o do basase wo nana kan so ankwa nyiro ka wo dem wo nana ntimi antobi sishin awanya omo anya bi aso o man complain na root who ye ewo Naomi ho Naomi mani nyina wu ye no wanka se ne nsem no ya baifo wada no hu difo ba aso nyame ba ha obehu no da be na wo de bi okasa na nyame akasa nyame kasa sen uhunim kura ya obibi o se nyame na akasa kire o nyame kasa sa I am telling you the fact nyame kasa sa Nene ti say. Nyame a person Israel for no bekasa. Mose kura sreye say o man for person mo no kasa. O se mo nsi mo atade no kire me na mo bekasa. Nyame ba na nneoma mo hu no mo ani so no. O mo nyina di o mo ni butu fom say sre Nyankopon so onko mo ni yen kasa ye na ye kan ye mpa bio. Wo de okata woni nyame ne wakasa. Wo sole ye nyame ne wakasa. De bia sa na nyame ne ni pakasa. Be very careful. They say misru wiase. No kura na me ka kire mo no. Ze me nwunwunu bibia ha me ho e wa asase so me ba asase so man fa hwe ama me kwaso me ntimi mfa hwe enko me ti wanya ade nyame be mama bu adada mo mu ebere so nyame ma wo mu ada adenti na wo dwendwe ha ho sa. Ensem me se maame no ne kuru ya ni mami ni nyina we no kuta ne mudiem and say kind verse 16 no Ruth chapter 1 verse 16 for the sake of time no from verse 1 to 16 na Ruth ka say enhyame se menya ho na menya wo chidie ensanko na ne wo kro no na bebe bi okọ bia mase me no beko na de wo hye no bebe bi obehye bia mase wo man be ye me man na Onyankopon aye me Nyankopon na pese o hye no so no wase mase Naomi wo mu se me mase be ma ewu ye kunu mu nyina ewu aso nyame na wo som no me mekoso asom no nyame na o ma kwan ma ukunu wu ye e ma o ma mienu nyina wu ye o ka ankonam no sa Nyankopon no mesom no amen. In the days of your trouble there na wo ka wa ma ne hunu bre ne there na wo ka obi na akwa asase ne so aba nyame na wa bɔ no say obi hira mere sim obi hye wenu aso o complaining uhu obi ka na wani abre obi fia na wani abre uhu obi congregation na wani abre Bible na ankasa kura na obi twere bebre obi kura nyame dwuma ye na 3 months pe ente na bebe bia ma ye nyame adwuma wie mo bebre wa dwen ne se o ye bibia ma sida asafo na agu ana se papa sa asifo ma me ene kura nyame ka se me mfa microphone no to kura na eye praise God obi ye adwuma ne sen 3 years pe obi ye na 3 months Zakaria mo nyina nyame dwuma mo ye ne sen anso ya record so mo ye nyame enkrofo e ba se me ba be ka kire o se ena nwinwi ena me yare ye no ena ya mehwe me ena me asem to me na asafo na ama enti me wo fie wo nsem a wo ka no ena ya mete so wo hwe na nyame amakwan no owu yade bi na bebo nipa 2 to 3 million nyame akumo ato atwene naka Job so nya den na asem no ba wie Job so ka onya den Job